Ago. Your crower size be brave. I'm say a crower there. Yeah, the shensa, the goonsa, hey. Now times in brave, you know. You say a crower, but you see them who may be brave. Shenchnia, your engineer who drew me. Okay. Ebia ejina me enu. Asante phone nim dem no, ena nanom nim dem nim sese de odoman kwa ba de no ba ne bema. Aha Ejisu-Besease Tano Yaw Asante krom enya ntie se aha nkasa na owo no eno nti ye de ani behwe ebio aha na ne wosom tetibrema na kristosom eni mozremi som maye no nananom som na osom eno nti se ohweme nsanifa so a aha nkasa na Yaw Asante esom na wakire yemu se aha na onyane den hye ene na hoɔden eno nti akokodura onyaye edi Asante anim ekɔɔkon no aha na onya friye na ohwemachi a aha ye Tano Yaw abosomfie UNESCO adia tum se eka tete adan a aka wo wiase ene oman Ghana ho eno nti mobeka me ho na yesua de bidin de Siliconson yenhia wo dan mu honom Awusia mamensamu akwaba emra yefide kese yi so mekire wo se yaba Ejisu-Besease nananom nka edumu a eye dan a chepa amamre ne amane kwan so nananom ade ato ho se ebeye nka edumu amanchirima ene womu a ebetumi aba abehwe nananom agapade enti eye Tano Yaw na so ye anase na bosomfie ene abepie empanimfo ahodo wo ha wo mo hweso ye ntotoye a ntiama atumi atena ho bepem sabre ye ne omo ne nkomo na yentie sede ensem no siti ankasa ohina kwa aba Minia boko de adom ana wa bodi a kire me okay be de kwa me prepare auntie okay me education assistant education director Michelle and museum and monument okay nti ye na ye hwe nyankopon nimdiemu adan a ya Asante dan tete Asante dan nyina no ye na ye hwe mpanse oba Asante ma yo mu edu a ye hwe so be de ma Ghana nyina nti ba ko ne ase no okay edi dwumadi wa habe medika ya kire ya hwefo se aha ye Ejisu-Besease nanso kansem ne ye kire me obi bo Ejisu-Besease a ede na emre ne tirim obi bo Ejisu-Besease a se de abakose mutie no ye nyina ye nim ye na Yaw Asante a ya tini din bebrebe na Yaw Asante adwumadi a wadi abra Asante fo Asante ye ne broni koko eto kese won tokwam na opese obetam Asante abakose ma de kese a ye ka Asante boom sikedwa kofi na bra e be fa prempeko ye no oba kunini a nyame di nya adom na nanom ahoɔden de ahyɛ ne nsa ejina mu di Asante mani ekoje ye no ekwemu na free ana siwo ana Asante na Asante ne bi na bakose mu se ne mamtite no yenko bibia enya yakosom ene yesuman ene ahoɔden ɛhonom aha ne bia ya Besease din a ne de tile na Yaw Asante din ayɛ aka ho fi se bia ya di na ahoɔden eje ne nimdie ne na akukuduro nyina efiri no aha na efiri a efiri ne na Tano Yaw Besease Ejisu bosom kese a edi Yaw Asante ani edi akoma Asante aha na bosom no hana bosom eda so ye adwuma bosom ye adwuma pa eda so ye adwuma nti se wan ne te ho na ze du ni komfo ye wo komfo nyame nimdie mu no komfo ho no free mu ya to free mu no afi ne nyame adom ama bosom no afa obi fofora ono ne bedi dwuma na Asante fo nimdie mu no ye fa se bosom fa obi a ana se akomfa obi a okontete nti se wo ntetie mu a ye hwe ne nim kwan se nyame beboa na wawie ne ntetie
no aba wotimi abedi dwumadi sede nananom ehwehwe efrɛ nsɛm te sɛ de wafa obi a ɔwɔ ntete o kan say ya Asante free ha na kyese ne kurom ni aha ne ɛwɔ no yeah ya Asante kurom dia na imprepi amani pambebre how mo na mo te a ne amani Ejisu ukwaka ye kase mo Asante kase ma ye kase Ejisu ene Besease senka Besease ni ho a Ejisu ni ho se Besease mpanimfo aye kyekere Besease o mo na san akokyekere Ejisu ebra na nim difsemu no ne ye de kosom na otumfo e wo menhia na brebi ye koni akosoma ya na o mo hia akwansidie kakra sa akwansidie na ma na no tena ase dwen ene otumfo asa abre ho nom no edi nkomo esrese ombepese ombebo manim kakra abepa bia bia saa akwansidie no ntime de en ha bebre na akwansidie no nse ofuye kwam na oba hu se nsu akase mienu ewo ho nom ansa no abeduru Besease a ye wa fiesu ye wo da na enka no ne afre bi kwanda dem eho na no mo fa ekosom ewutumfo fe se me nka nko akira na no kwesi ade ye abra na ya Asante a akwesi ya na ya kwesi de kese a bi edi ne dwumadi wonfie ewo ne mpesua so wi a to kese ko tumfo ko chia na omokọ bubu Asante ho kwa mbefa so Asante ade apija ko anim kakra na yenzu enim za na so di na de kese ewo sa afi mu no omudi dwumadi wi asa na ombekọ na nka na ti ase na my friends kai ne bi ni ho ti na omo nante na ekọ ti omo kọ na omo ba ombeba na nsu kese nam se yensu a abom ho na ejiri kese na kama mrem so ohen enho na ase mpabwa ene nzu utwa ontimi nje mpabwa ti so omo tena kira na nsu ne ede eju etwe ansana ya so na adinatwa ono nso hwe a ono ne manfo ntimi mfa saa bre na hawi entu omo so abre nyina ti ono tumfo kasa mo stress opesen ko bana ni saa bre nso na ejusu beba no na krapa na eche akru e ho dada okay ti saa bia Ejisu ti sisi ne e krapa na eche akru ene de ma Ejisu e na modo ni twaka da himfu ntem no so ni minua bade a na opa bia tena mama no nkono hwe ono anantim ba bi ohu se otena ebeboa no o meka nkyerɛ yeman David ndi se ohwe se de Ejisu kese sitie nyina no krapa nhyɛ Ejisu ase saa na eche akru so nyɛ de nhyɛ Ejisu ase omo ya brempon a omo ko straight to full figure because Ejisu yɛ de e beto omo bia no me udin ni bi de Kwame pepra okay bra Kwame ye pese ye wudi ye kom ho na ye kohwedi wom na ye hwese asem no a ye ka ne heya no ye pa ani ade ye den pa wo mo de boss yi den pa ye den pa okay den pa enti abusia ye bekọ wo hwe enema ahodo a ye kokyire ato ahwehwemu a we ye potokasa ena no na ekire we French ti French for no momom nkan ha na ye nkan ha sei enti we nyina ye ensem efa edan yi ho ene anamboa okay okay rakwa me yenko na okay Asante abakusem ni Asante nim dem no yimra empanimfie saa kwa se oba okwa oba agu na asre kwan san no ro se bia na nanom yom hie anom di dwumadie obi shawana nanom ho yenim di mu nanom ho nti yenkopi omo so saa to se yesre kwan ti yesi akwan sire mu kambebi o wani enkenye papa ti yebesre kwan na ye ago usre kwan si anu enyabre sem ka se yes si dwumadie no ebia na omo siesie omo adwuma nti enyabre kakra sana wa eden awatwe na bede ho so omo siesie omo ene obrem no because na nam dwumadie ya na ya honhom dwumadie enye ani so sa ti mi am na omo te ha ne beti omo kasa na ebia anya den na se bi omo nim se onko ana abo amama mom bi omo nka se bi a omo nim se yenya abom die obi na ede eba okay ti yemienu anya yemienu obi ense onim se obi na eba e na bre nyina nso omo nso atwe yim omo nim se abre nyina nkrofo ede eba omo nchen nti se ye ndodo ne de enche den ya onya abom nko omo bobo omo no sisi obi bi awia akwan mu ada ho tim se se bi
The boss will hear you. The boy. And it's mine. Only Jumedian as you 80. So that means let's make us say, oh, bow so bago, son, will room. To bago na Jumedia was a cost home, with near be a quantity day. Before so be room, and I know any dim. So may say, one, the Pacro Baby room, also the Ajumpa. I know, man, this one. Sume will say the Pacro Baby room, also the Ajumpa. Ajumpa. In the refia. And this is all the Ajumpa in a baby refia, Untimura. Be upon came And ye, Yabomo. Wabum, but an ama dream crying Ajumpa painting, Untimura. Okay. And in Primpus is Suman swap, Nanam sounds of Suman, me could each one. Yes, Suman. And Nanam Sumano, the man could each one. Be pray. Sounds was high bamboo for Yaba here, Yanya fast, Yabetane. A sounds of Baba here, Bambo. A cover be any day. Echo. And see, Yen an pencil and canano. You cream, and your back one year did that so and say, Sume boy in your home to the stand say, a quenchia friends are quenchia. It been too be. Emma no in free. A bet to send their crana will be in the free. Says anything to you, bamboo. If I bring a bring an anonymous a barn, be sorry, a bompire, a besser, Asante for Mamma Monsuno. I was there at the Diana Nina, so on Baby did my dear, and can they crumuni in her? And then a Christus, Mamma near my day. As a sacra, Emma intimia day. Emma, it be no moon to me a day. Emma, sanity. Bambone, and I say to my own. Dear boy, home. Ye na brofo no so disua say screen and say o baby a o ma make digital way a screen ti wura say a ade bi e wo ho bi anya de tuo dade yi bia no e be signal E wo gate no abrofo mu no bruni nim dim no ma yesa na ma na o fa kwan ni maba no ya yesa de na bo ho no ma ye de check ene me won ti tuo wo ho a e be signal me ade tuo na influence bruni nim dim Sadi ayi enu bi na brofo di se enim de na yese ye bibi de bo e ban se bi obi mfa bone nya de enwura fie ana enwura bia bia eye sonko emedie o ti that screen and those things ni na se enim de no fa free ye bi ha bibi memu ase onye o se enim de nse ni pa adwen mu no ntimi ready be na nanom de omo se enim de ne de de ehun sa ne ma tinki ewura enwu etu o hyem ho aw so be di bone adwempani utire ko ha say come to on to beti enfetu ma so le mejo enfetu ma senga menyanto nka shembotom keke etu mu isu okay ende emum nipa nso ye fon ndi abusuan yegusu edi nkomo fa hai okay said na me ye di kan no ahai abusumfie tano ya abusumfie okay na impremprem no ye di dwumadi kakra wa ha enti han hye en kakra sesa kakra na namsa nti no ye hase dwumadi idea no be dwumadi a de bia bia di no sa na ye titi wo hwa Asante we nim de mu a ya dance ni esi ni fihia fihia mu no ye bia bia ni dwumadi a ye titi be namsa han ma ye som dan no ye bia ya hodo nan kambo man ye se fihia no be bia ni dwumadi a ye de titi wo no oba ye hase a frase sodo haye asisi bia ye bedi dwumadie bia ensu ye de bepepa ha aduane a ye beye sacrifice ye beye edura ye behye ye be bia no hana ye je ho asisi dwumadie ye betumi akwa hana ye ho asisi ni dwumadie bia ye de nti hana ye kasa mese nsama anuane sacred food hana ye heba like mfanse hama nro nubrano medie nyina sa hana ye de ye no intro sis hana ye nti hwe yen kuku e wa ya ye de shedro mo bedi dwuma ye bedi dwuma ye de shedro ye de yensuo na we nso ye de si buchia si bia be no aduru na na ibi punu aduru na ibe nkro no ba esi buchia ye wo krawa size bebre I'm say krawa de ye de shensa ye de gunsa
na times embre bi no ye say e krawa bet ye nse hu dwumadi bebre Etayidie. so ye ka krawa bro kasem no ade preserver. Okay. Iti ade bi e de krawa be ye de bi kukram no ne say ye edne because a conflict with certain chemical activities ebe koso we mu ebe ma ade na ede ase no emanense okay emanense iti de kra enuro ti ye duro de ku mu e kra ebo eduro no dwumedie no ho ban because of nananom nim die omunye free ya omu de share ti we na edi gu nsa ena mprempi akobia ya bebre before ana Asante bia ye no nsa ye ya yemfa glass ni me nshensa ye de kra nshensa obi of say obi enam kwambone so de edubone ana ani bone hwensa na enya adwuma ko kra itself na esuman bibia wa kra enipa yes e kra nipa enkra bone tina kwa ya bibi nim diem ni ya kamfo enyansem no ye de kra na ede edidwumadi bebre ohwe na nim diem a enhama yese e wona hoden enni tumi ai DBH ti se na ote time ewa duru de matini din o e woni dwumadi ai didie ote susumasa unim dwumadi ai dibedie ote kokrodo so no nkrodo ba unim dwumadi ahomachem champon ebia wo tumi ede edidie chire didie ba ko bi di abrewa bobo hard na bra kata baby odo na aka na akata no so nyina wo dwumadi ai de nti hwewe nso a ye friend kodo ne de etwito nsamanto de ma osom ne nsamanto mo jagu ye ma na mo tete gubo fufu no we mu a yetwi edigu ye mu na ye on sizes okay we ba kunti bi atwi mu a ye bi ye firi mu de akuku size fufu de ama e de akọ abusom demo e de ama na no we de edidi no say you feel so edita ye nim bi bibia akoye nnua ne hama edwumadi se eno anso ne tumi a edi adwuma ehwe ne kra ye sinim dia be ohwe fufu e de machine wo ene fufu a ye de waduro wo ma wa esusu bebri udi we na wo me de omo ya mo yo nta me ye wo etabo banso a editwi ye de jam edru nse edru ne bi won ma ya na eden abrano bi eden pa ti ye na ede we nana ya Asante time na mo na mo dia beto nana no penso adahache we boy de me anse adahache pa nana no penso nti e wo hanoma nana no de di omtwuma bebrebe ti we ndie mo dia ayete se bochia ena we nkuko so edi ho me hu mfonyini bi wa ha eye aha ana Besease he ya dapi mfonyini we nya Besease ha enkane kwasiburo ni kokko penso aye afia pem hanwotwe ene da etoso edunson 1817 ene abra broni kokko ewura Asante okay amen ti colony ni nyina na Asante ne enka ho ede ne yedi ehne dada na on the coastal side on na British na take colony na Asante de yenka ho binti abra omu dudu wura Asante membi hu Asante ma no 1817 to be hu Asante ma no broni odi o mani friend Thomas Edward Bodish I try to short your friend TD Bodish na sabre na mfonyini twitwa no na eno so sa na most of them na koye atwede enti we ekwan a ono fa so obetu kuma se edum bia na yeti na ankasa no ohun se de settlement ni se de etie no na odroy ti we hwe ya se ye fie ni mu se de ya nwene ye kente ye kente ye ma me no kredi agro be mo fredi agro ye na conform so edi ahim nante krom hwe krombo ho ban no no mtwa asai no ye bre kwa ni bebrebe no hwe a ahim fie ana ye Asante ahim fie no eni ka Asante tete dan na ye we nim die ne yakwa ye fa so ye de isi adan tu hwe se de we sitie ne ntama sitie nanom penso we de kwasi broni kokko ese ye ne ma no ne nsenti anya de endru habi ti frida nanom penso ene that's why ti ye ne edi gina kire Asante se ye obibi e wo hono ma ye ka adansi a
na nso ye yakwan ni nim dia na ya Asante fa so ye de isi adan se de ohwe yadan ya netie ye na no mpɛ so we nso ye biaye bia na ye mpanimfo fie se royal building adishie na busia no fie on titi mu ko ba ye obabi nso a Asante court system no yinim nada se de ye si tenase ene enuafo ana abusua mienu a twaka kakra ntokwa ana oha be yaba omontam ni esiesie no ya mamre dada tete ya mamre dada enti ne yo bia enso a nananom hia the old hall of justice of Prempeh in the 1896 nananom hia na nke se ebia enuafo bi wo oha kakra ntawantawa kakra mo hwe no mo yede esiesie dia so bi Asante ankasa na utia yade titiri pae asomdue se mo wo mbibia ye nim bibia dada o ma hu akonya bi akonya ketwa bi ana ma no kokotwe dabi sana abeka no esipim yana nanom akonya kese na ahemfo tena so no se netie tibe na ense esi ache pa mi so ma nyam hwe enya ohwe ya me fie denti leda ne so abo bi moma ene bia asipim o na neti we so hanum de nam se akoye abusu fie nti no komfo adwa komfo adwa na de obod ne dwa ede eba ya man baby ba ede atena no ne komfo ede abedi ahyem we komfo adwa ya wasese dwa so honuma ye obia ya edisia se ebre na yekọ nyina no ni nyina so abeti ede aka se titie papa me ne yanko eti abusua yeguso awo ta kurum ta yaw kurum yenka twene no ho asem okay na me nhwa de kakra wa twene mienu bi wa hanu ma ende enya akofa na ya Asante abam no o se obetimi abom twene kesia edi dwumadi bia no masore abonsa na no masore omo ne ya ne gina nti omo nim de ekoso bia utwa nyina na no mo ha na mo ka sanity nti ohwe ntwene ya ye wontwene ahodo mienu ene wa ebia ejina mienu Asante fo nim de mu no ye na nim de omo nim se de odomankwa ba de no oba ne bema nti entwene nso ema ana mema ti akonya sem so ye o medwa ene ye o mema de twa sanity otie ye ntwene we mienu a ye painting ene painting we ne ye painting bema ena ye painting ti we ye bema ena we ye oba painting ma na painting ma nti so oba no ebotrebo ano no form kakra na bema no eno mudu nti painting na painting mani na hwe ni nsisie no kra na e de kasa e kire Asante enim de no omnyansa ewo yakonyasie ene ye ntumidie ayedi wo hwe Asante mu a ye idi enade ti nam se di na ade nti no Asante tim de mu bibia bi so ye gobusa abrewa omni minse asas ne de e yo mo dia bibia show mansa nti ni die mkwam no omo na enim se bibia ye de e show mansa nti e me man de ye di dia ye de e de ama wo nti hu se omo ni ho a Asante nya de eni ho ti sa na ti nti ye hu omo se nipa akwa nipa ni ndie mu no e ma e yakoma a se e stopo a nipadua nya de enya adwuma ti abre nyina mu no obekwa Asante enhia mu no omu ni ndie mu se ohene ti a na ohema ate ne benkum so o kire se ono na tumi ne fa na ye de e ye ne dia ko kwa Asante ambrama e din eni na niema ye de asesa ohene simi tu ohema keni be bia so ohene timi tu ohema cause ukutu ohema eni wa mamrem ko ono na ade ne ye de ene dia ono si hini tu hini ohema ne si hini tu hini ohene di oni nkwan so timi ka se mi tu ohema unless e bi ni pa no onka busia no okay yes that so kan hu bi no ye this year Asante amamrem bibia se ne okay bibia se ne because omo na yedi ye fancy yedi di omo na ase ne ye hwe ade so ye de
the mom ntia kama ye cheja pade se me manya den enka e ma ne de nti o ma won kan o de o ye de na abenya bi ko pam obi etu hwe ntwini a oba ne si benkum pintima ne si benkum na pintin ne de esi fa e kire se ono na oye akoma okay ono na nti ofasabre no hwan na ebo we na no ombo e di nti na ombo good ye ka Asante amamrem ni Asante ni mdemu ye bon twene a ye di sai kasa ye di announcement ye di kasa and for announcement no ye wo mu so a omo ya akyerema mona omo would send him die na omo de bon twene ye from akyerema ewo Asante amamrem a emprempi no so hene ana komfo ana mpanimfo bi apeso omo kasa kyere oman kasa kyere kura omo denam twene so ene toana omonam twene kazo ene kasa enti ukọ bia ye nhiem bebrebe a ye nyina na twene no mo kan nyina obo za ahemfo no no mo to mo nsa no mo huri no mo ezo mese eye twene no mo kyerɛkyerɛ twene ne kasa na kana se de akyerɛ manfo enti ye ze bia no ho ne te no no dada na wo dada no o kasa oyo enti de twene kasa kyerɛ ti za twene mienu eye twene a yana na ya Asantewa emu eyusu ye in the 1900 war. Yeah, because that was the instruction instrument. The ma command. Ti akundu e obabi a yewo atwenefo ne de ewo na commander wo. Ti information bia no ye de mana no de twene aye de abebo amane abo. O de twene na. Ti u kire me se twene ye si ho since 1900. A pintima. Yeah, a pintima. 1900. Yeah. If you know 1850. Baby ejine. 1850. Mathematicians monse samami. Say 1850 na je say edi mfie apem wo ha ne edioson say easier. 1000 something years. No, 176 years. Yes. Over 76 no kwanya guru na hende. Edi mfie wo ha edioson ni easier. Say ya no musi no. Wow. Na yi kakra na moye kakra. Abrobi so rom de cement fefa ba bi kakra. So say cement don say eno angasa yi ni ho ayde. Yi ni ho. Efrim. Na aye. Insisa ya de to anana. Enso ya pentima na aye. Debi. E pentima na yewe mu. Omo ne nketo no. Keto we mu de ase ni dinari fam kakra nti. Okay. Me kakra. So onso se ni nuanom dawro nso a eno nso ya de to anasa. Se dawro that means announcement. Abani bi no. We dey the born training no. We training na man bia. Omo dade ne bo ayi no. The bi. Yeah, dade bo. But normally you nua any de bo. Dade we dey. And then I'm afraid ya. Because me yedidi. Unye didi. We dey de bo. The roni bi won so a ya na ta so mi no. Ti e friend the router. The router. Yeah, na I say the router. Go na yesi. Tubo. Yeah. Bonsa. Bomino. Bonsa the router. Emuduru so frichua. No so no mu eba anyonto. Iso anyom no nkro no ba ye wono so instrument. Ti emprempia na mi sua de kwa chikakra ho. Na me ti say most of the historians, especially the Western historians, express something about say omo ba na Asante ana bibimiam ye ni hwea. Yeah, no, because we are yaye. Obi onim nimde be de hu se ye nane dade e die we. Ese nimde wo ho. Nimde wo ho. We hu se betwa edua me sina yi mfimfi. Na me de aboa nwoma adura so. Na mababo. We nya buroni na ye. Se dey see ya petition. Hu se the only president dey petition. Yakoto aba to ho yamana da ho break akra yakotwitwa yakotum ye de bibia hyase ye wo se ensuo buom ensuo na ba ye de ensuo na si ho tensa no de esi ho for some period ewi akope ensuo bi ho ye twitwaja ya noa e de pipe ato eno animu afam na ensuo na kwa akohwe egu ba bi ye hu se ne na ye appetition se nimdie we ama ya nom ne ye ni so biri ya
Yeni sumriye. Ya mama ya hode. Yeni sumriye. Ono mbroso a. Ono mbroso a no offense a oni su bebru. Wafa paracetamol nsia da. David. Offense a oni su bebru. Sana protection ti. Sana protection. Ono mbroso a. Sani omo yesa nani da ho. Edu furupe. Okay. Wow. Sana hati. Said dino de aka ba ko aka. So ne okese ewu. Ati hadi intimenko. Ya hodi emura ho. Hadi emura. Ade. Hana ya abosom dano. Hwe me kamre ni me nkasa. Hase na ya abosom dano kese pa. Inse yawo epono bi yo hase. Imu hodi komfo ngwane ko. Ona komfo ko ekosrem paibo. Ema omani Asante na osrem paibo na bia nanom no munim de kwan so kire na kwankyere bia. Odi abetena se na nanom etie. Okay. Efri nchen no ma so ayde ediso. Tibit maka say Nana Yaw Asante a watena etie. Because before say obekwa akon hana otena ye esra hoden. Nimdie ene bambo mpo ode bosom ne yede etu anamo kwa. Wow. Because Asante mu ye kwa akon a yede esuma ko. Esuma ko di aboaye. Say gwe ibegwe ye. Yes. Because nansen be break akre ni say last year honom no me hu suma bi a yede free kranza ene bai na otumfu didwumedi kakra on the bai no mo kire say suma in case I come for Asante for kwakon na kunimu yeden pa yakofa suma na yeden abeto yede to si a ebe yesu kese. Okay. Etwa ye ne atamfu no mu ayede Beda ye ne mo ntem. Beda mo ye ne no mo muntimma yenzu yentimi nko ne de ayede aboaboa ye ho yi ne boaboa hu yi wi a komfo na san edidwuma asre asa pege nso na ayede efiro nto pege suma na suo na abre nyina bere ebe firo so obeka ze bia mo ate na bakosem se e komfo no chi na ochi nsuo no de to odi agutuam no akata so so wati bibisa yapia ye usuma ya edi se adwuma no nti mo se awo pap kokom no de bia Asante suma ni bi ho na de ye no de pa mu nye ne pe ya me se asesiga be se insia asese no wa ketwa wo ketwa na bi akomfo ketwa de ana dapi ketwa no yesuma comfort nanate ya oye obatampa omawo tiemrepi no wana obedom wo a omunhia ba obema omma no embre ni abre no Asantefo nim die mu yesumbre mu adaduana na bia no so ode mofra ne ba na osrem pa boni ahoden nim die ede mom na mo se nipa on beba no stages bisa ebi anyini nti omuso eni nkonya na ede ade yawa edidi hanum dwedi so na wo hono nze ti yawa na brass pants nze si urem yawa edidi hanum dwedi sisi sire doso seni we onim se nananom nana komfo doso achapa doso ni tijuma nze yankwabu so mfie mfa yintade yenim bimko ye watade a ehede ko sen background doso ayde sana we urem nanu makudi komo ni wo ye inso ha an asone ba ko no so ka ho a nze me ka se prempi abosomdam ono no nye nyina na ye wo sa kwanya no edebede edebeko hono so na metro nye nyina na wakwanya no betko hono gise komfo ene ko wakosre edidi ama o man tim prempi ye no bia ye ukroma no bi ono ma ensem kire enso na enso hia mpa bo a etim betena begina ha ebesre mpa so na metro etim betena enne nyina enso oba yakosu ye bi emu no emu no pa enne nya hada su di djuma o hada su ehye enti enye se hada su ehye nananom ba begunsa besre wonom so mu akwantu maniema nkoe ba besre wonom hia ba nso ba besre omse komfo no eniha di djuma de bet ye wo gidie se mo besra be yeye insanity eno ba besre nti on besra obu wonom a na ndimade a osre se ekoye ma no de ba beba no enze bi ewo nwura no ne ewi go no ye num krofo no mu
nananom enim de mi ana times ana efe kwa won charge emuro so emusawe wawa kuma wawa beda na se de se fata se o de beda na za beda as sanity yo sana hanu bi medie na yes fat okay nti abusia ene ya hwe ye ni so ade ye di nkomo dodo no a ye ne owura kwame edi nkomo mamenka obiem se aha eye Ejisu Besease abakwasem kyerɛ sɛ na ya Asantewa ne kurom ni ye free ha ya tese ye sie no ɛwɔ ha na kyerɛ sɛ ban mu ɛwɔ ha no ye bɛkɔ hɔ nso na ye de ho mfoni akɔ kyerɛ na mmom kai sɛ ɛkyɛn kurom edi ne ho so sanso ɛna Ejisu Besease enhye kuro bi ase ɛyɛ nananom wetena ha ɛna kɔ yɛ kɔ kyekyere Ejisu nti ya ne yɛ ka yɛ mu bi ka dane no ma yɛ sɛ yɛ ka sɛ yɛ Asantewa kuro mu a ɛyɛ Ejisu na mmom ne yɛ hunu sɛ yɛ de Besease no ɛbɛsoso ama yɛ hunu sɛ ampa na nso yɛ baayɛ yɛ ba bɛhunu abosomfie ya akyere yie paa enso ɛwɔ ha mfie bebree ɛna atena ha na sɛ asi ha penifo nso abɔ ho ban bɛpem sabre nti ne yenso yɛkɔ a yɛde abisade bɛba me maka sɛ ahohom no mienu nyina megidi nti nam som de mabisade bɛba na kyɛ sɛ bibia yɛti yɛnkɔ ban ni mo ho na yɛnkɔ hwɛ ho nso ni ho nkɔmɔ yɛwie pɛ yɛbɛbo ansɛm no nyina no na yɛfiri dwumadie so nti abusia ene ba yɛ ne mo ba Ejisu Besease sɛ yɛba bɛhwɛ nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ ha na yɛtimi adi mu nkɔmɔ no ɛne yɛde mu kɔɔ Tano Yaw naso yɛ anasɛ nabosomfie kodi nkɔmɔ dodoɔ no a yɛhunu nneɛma ahodoɔ adwini ahodoɔ ne nneɛma na nananom wɔ epintima ne epintin twene ahodoɔ a na nananom bom ɛyɛ nkratoɔ ɛde makuruma na ɛwɔ Besease ha saa bre no a na akwasi broni te so na sɛ bi odiena ne tumi ne nakaka bensam so ɛpɛ sɛ obebu Asantema afa so sɛ nananom bedi nkɔmɔ a wɔn a na ɛwɔ Besease ɛne mpɔtam nkaye bi ne wɔn a na ɛwɔ Tano akɔmfofie hɔ no deɛ na yɛde pintin ne pintima ɛna kasa ɛde kyerɛ wɔn ne sɛnti yɛhwɛ ehunu asɛsɛdwa ahodoɔ nso a na atwa ahyia ɛma owura kwa me kyerɛ yɛ mu kyerɛ sɛ nananom nso tumi maba anaasɛ wɔn maba nti wobi ofiri sɛ awo abɔ no wɔba no obesugo nananom so amanneɛ kwan so no nananom tumi ma no kwan ɛma ɔno nso nya ba ne bi nti bi a na ba no wɔn awo awie no wɔn de nkwadaa na eba ama mɛka ne sɛ yɛahyɛ wɔn kena anaasɛ yɛama wɔn badie mu so wɔn bɛtena ase sɛ asefoɔ no nso no etimi adi mu te ɛno na ho sɛ ne nkonnwa no bi anaasɛ asɛsɛdwa no bi yɛ nkuma ebi yɛ adantɛmo ne akɛseɛ saa na ɛno nso ɛwɔ hɔ afei yɛdi nkɔmɔ dodoɔ no a wɔ hɔ kura ahodoɔ ne yawa ebutubutu hɔ nananom yɛde yi wɔn aduane ɛne akonnwa ana ɛno nso si hɔ a nananom nana edidi wɔn dwuma hɔ ne nyinaa ama yɛsua adeɛ paa ɛka kyerɛw sɛ UNESCO wɔn na adwumadi ahodoɔ nyinaa wɔn hwɛ abɔ ho ban wɔn yɛ United Nations na kyerɛ sɛ amanka bɔ mu ko a wɔn da nwoma sua education afei abɔdeɛ mu nyansapɛ scientists ɛna afei cultural organizations ahodoɔ nyinaa ɛhyɛ saa UNESCO for yɛase ɛno na ama wɔn ɛna ɛbɔ saa bea no ɛho ban yɛwie owura kwa me di anim yɛba ɛyɛ Besease bɛn mu baabi a nana yɛ Asante odi kan esie no ɛna ɛwɔ hɔ yi medin di asonaba Kofi Mensa Abrampa yɛmfa yɛnkɔ mu ne nsa ha na mahunu sɛ wɔn abu a yɛba yɛ ne nyinaa keke ɛna afei Morgan wɔn abrɛ yɛmfa yɛnkɔ mu no nkɔpem baabi foforɔ sɛ ɔbɔ ade yɛ adom na ɔde yɛn kwa kyɛ yɛn a yɛbɛsan so ahyia ɛwɔ yɛ fidie so Silicon mamenkyia ɔno nso na yɛn na owura kwa me nso ase paa sɛ ɔno nso boa yɛ a odi yɛnim kyerɛkyerɛ nsɛm no mu ɛma yɛ ɛna akatani no nso ɔhasame ɔno nso mekyia no sonko paa ɔbɔ ade yɛ adom abusua yɛbɛsan so ahyia wɔ afidie so bakra If you're now,